Adonfo yeda wase. Ese woni munyam ye okese. Se wama afe akwa apro aba beto ye wa hoden ni nhire mu. Ebra so se yede wase mbere wo ma. Ye yo mogya ne ho adanse difo. Mesre se fa ho hoden nyansa ne ho nimde dome ye. E ma se mi ngo nkwa nchen. Ani nwu asase pam ne nso abapa enhye wo wrado din ne munyam. Meda wase so na mo asem so afa adwene ne yakoma nyina no mum. Ewo Jesus Christ de ne mu. Amen. Amen. Ede nyankopon ase. Na ene anwumere ye din komona enkomona ye die no ewo Hebrews chapter 9 verse number 22. Ya asem ni nyina abotae ne sese Mogya Hwieguo ni ho a ene ne nkoma ye die. Ye so se sa scripture ne de the way me see kan ene wan kasa unim to de nto aso ne beto aso dada. Ndi ene ye nkomodie ni nyina sese Mogya Hwieguo eni ho a nto aso ne se bone fafiri nso so eni ho. Na the book of Hebrews mentions yes sir. In the pakora wo chere the book of Hebrews about very very controversial. In the pakora chere the book of Hebrews about very controversial. Ebi mu chere se osomafo Paul ana chere ye. Ebi mu nso se eye Aquila ene ne kunu ene ne yere Priscilla ana chere ye. Ebi mu kura related to Luke ene nipa wo do bebrebe. Na into ufa Bible now call special Bible ni study Bible now call altar na obonzi atwere soro no unknown na say abe controversial ubia ni nipa otwere so na twere ye na Bible no any Hebrew de otwere ye de sebe ehunhia na nso ho nse de hia bia sa because an mfa nipa nko heaven na emom ensem a ya twere no book nim no se obedi so na de betu anamo no ene ade a ehunhia enya de otwere ye ana we na enye no a. Now, the book of Hebrews, men can say a dream pampen so be a nipa bi bo mu tirim poso o mu sa be ko o machi akọ back to the Old Testament ene emuniama no into the book of Hebrews pa na enseme wo mu no more na ye men can say Old Testament ne New Testament no emfato ho de ana ya twere ana ya compare ewum into saninsu ye pa na Bible ne ka say without the shedding of blood say Mogya Hwieguo ni wa osofo yankan Bible nansa ansa ya sase na ya baba ma din komo nti Hebrews chapter 9 verse number 22 Can you say Bible say erekame ayese ade nyina odi Mogya ate mu ade nyina ana odi Mogya aye de ba de nti o say erekame ayese ade nyina odi Mogya ate mu na say asante kasem ne ka to say erekame akoyese ade nyina Bible ne tell say enye ni nyina na emum dodo na ana odi Mogya nso ha de ba de ana odi Mogya ate ho nti erekamia ye say ade nyina ana odi Mogya ate ho sede emra no esien se Mogya wu a Bible say emra fam no say Mogya hwia wu a fafrisuma ene enya de say bonifate ene bonifafri nso ye de ba de eba medase na mensa say Moses Nyankopon emane fro ba people bi a friend mountain Sinai I want Moses ekwaje mransem do no Moses kwaje mransem do no sa people na so Erade ni Moses edi mpu ni mpu ema se asori da bi ewo soro meka osoro ntomadan Erade de ha wa measurement ni sitie ewo soro de no ni nyina kire Moses ano katere Moses onhye na omomode so obeye efom de ne se de osoro de no etie enti Moses nso ye no kwafo eye efom de ne se de osoro de ne tie na ye de kire no wan feli measurement bia na entomadan na wonchemu miensa menka ne sa ye wa diwo ye wo krunkrum bia ane ye wo krunkrum bia na entomadan ne ya to faso bi atwa ho asia na faso na ya to bi atwa ho asia no epono ba ko pe ana ne dantomadan no na sa pono no so ne da apuye fam ana Israel abusuakuo dumienu enyinara etwa wo ne ho asia obia wo ba bia de ama ne se e wona ontena ana o matwa ho asia enti se oye sofo a before nsa na obetimi akọ kronkrom bia eni kronkrom bia
akọ ye osum adwuma no na ye wo utra ufri ura Eastern Gate honom na obaba be pie eniema mienu bi so eye the blazing laver ana the blazing altar baako ensuo ne gum a ye wohoro ye nsa ene ye nan ana baako nso so na ho ne ye bɔ afɔde ho ne ye bɔ afɔde enti sɛ ne nsu ye pa ho ne ye bɔ afɔde na Bible na nkasa pono ne ye mienu be so ɔhyɛ ne so mɛsa e de abɛkasa eye baako pɛ ye nhyɛ ne nso na Old Testament no okay Bible na Old Covenant no was established on blood apam dada no kore betimi etim ho no etim ho ewo mogya mu and so okay Hebrew chapter 9 verse number 18 ne ba osofo de ye moso kakra ye ekosi verse 21 ye nkan ni nyina but ye nkan verse 18 ne nkoa o say 18 enunti wa kwati mogya anhyɛ ne kane apam no Bible say wa kwati mogya anya de ba de anhyɛ ne kane apam no anhyɛ ne kane apam no ase enti Old Testament ne kura ye saase no ye saase by say ye hwie mogya aguo be be say tiefo nyina hyɛ ne so ye saase by say ye hwie mogya e de aguo na sɔfo bi a na wo ye adwuma wɔ ntomadan ni mu no before nsa na obekom no obekɔ kronkrom bia okra no etwase ekum aboa na ade aboa ni mogya epetepete eniema ewo ntomadan ni mu eni enipa ye ntomadan ni mu adwuma nyina ne twase odi mogya epetepete wo mu nyina na ade te wo mo enya sa wo mo som kura ntimi nso nyame ani ene e ura kronkrom bia wa mercy seat na esi wonu mi nyina no ye di mogya ye de ba de epetepete so na tie nesa ne nso se enye niema ni nyina so na ne di mogya te ho ebi wo ne mo a ne ye di ensuo eni eja ana te ho ebi wo ne mo a ye di ensuo eni ja na te ho ebi wo nso dia ye di ensuo nko a na emom dodo na ankasa mu die se ne nso se na ye di mogya ana te ho in so kind Numbers chapter 31 verse number 22 to 23 Bible ni be mo wonu se eniema no be ebi wo no ma ye de nsuo ni eja ana te ho ana be kan Leviticus chapter 16 verse 26 and 28 na eno so be mo ya wo se bi wo no mo a ni ye de nsuo nko a ana ete ho ye nsa ne so na se oman no sofo a oye panyini a me kan so oye sofo panyini by that time afi biara na obobone ho afode e de ma ne ho ene wo man no afi bia enti de osofo ne ye ni nyina ne se wo kokunkum bia wo ne mo a obobobone ho afode obekum amu abi na wo de wo mogya ni bia petepete konkrom bia ne ma e wo ho no no se de be ya ebetumi de bone fache ene bone fafiri e de abere wo man no se ye nkum odwan anasa abere kira o man ni nya bone fafiri ene bone fache na me pese o se ne nso se saa niema na ekoso nyinara no Colossians chapter 2 verse number 16 to 17 ebe mo atiase se ema obi mu aten e wa anom de afase bosome ana homedem na emom eye niema pa ebeba no esunsun na ni padua na nkasa niema pa na ebeba na ni sunsun di kan pie yo Old Testament no say ni pakoro na ni sunsun pie no enipa na nkasa on Jesus Christ ana Hebrew chapter 10 verse number 1 any two subaka tro say emrade kuta niema pa ebeba no esunsun na emom ni padua na nkasa any Jesus Christ it is an Old Testament time now betimi akokronkrom bia ati se wo hwe mogya gudi mogya na petepete niema e wo ho so e de a sa na New Testament era se mogya so anhwie anwu a enipa nya bone fache se mogya anhwie anwu a awrade gi di patuma enye ye die nti a Old Testament time ye di mogya petepete nipa no se de be ya awrade be gi wo matum se mogya ampete so a awrade nyi untum na se mogya so ampete so a o bone fache eni enya adwuma enti se sa niema we nyina ye sunsun dia ena nipadua na ba eni to se nipadua ne nso niema eye similar to sunsun ne niema eye so the way is here eye similar anya similar dia
ɛne na ase de toto sunsum ne de ne ho a ɛnya de ba de enye ye yɛnhyɛ ne nsu ye pa na se enye ye enti bebesa tiefo nyina tie ne yɛhyɛ ne nso sɛ without the shedding of blood there is no remission of sin sɛ Mogya Hwieguo ni wa bɔnefakyɛ nyɛ adwuma sɛ Mogya Hwieguo ni wa bɔnefafiri ɛnyɛ adwuma na nyame nso gye utum a ɛnyɛ yɛ da biara da na yɛntie ne yɛnhyɛ ne nso sɛ na asɔfoɔ ne bɔ bɔne ho afɔdeɛ once every year afi biara no ne twa so ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ baako nanso deɛ di kan a mede hyɛ ase afiri hɔ nie Yesu Kristo mogya a ɔbɛhyia gu yɛ no yɛnhyia mogya ne ngu menka ne sɛ every year yɛnhyia mogya ne ngu every year enti Yesu Kristo wuo na ɔbɛwu yɛ no wɔwu once and for all ɛnyɛ wu a ɛnɛ 2018 owu emi ehwe ne mogya gu yɛ yɛbɛwura 2019 ɔsɛ bɛwu am yɛhwe ne mogya agu wɔhyia ne mogya na gu di ama all generation yɛntie ne yɛnhyɛ ne nso enipa a ewu wɔ wiase ɔmo nya ma wiase kwa no ahwie mogya na gu hɔ dada yɛyɛ a yɛte ase sɛsɛi nya deɛ sɛ Yesu bɛsa bɛ wiase bɛwu di ama yɛbɔ ne fakyɛ biem wɔhwie ne mogya na gu hɔ dada ɛnkora afɛ ne yɛbɛwo ɔma ma ɔma bɛ wiase deɛ menka nsa ɔbɛyɛ bɔne ɛne deɛ adam bɔne ni bi koraa ka no ne sɛ afɛ na Yesu bɛwu ahwie ne mogya agu ama ɔmo wɔhwie ne mogya ɛdeɛ ba deɛ agu di ama ɔmo dada enti Jesus Christ ne mogya ɛwɔ ma all generations ɛwɔ ma all generations enti yɛnhyɛ ne nso bɛsunsum ne deɛ ne deɛ na deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ afi biara na deɛ tɔ so mmienu nso ne sɛ sunsum ne deɛ no na yɛ sɔfo panyini bi ana kɔ kronkrom bia ɔde mogya no ɛpɛte kronkrom bia hɔ nneɛma so ɛne nipa so na wasrɛ bɔne fakyɛ ɛde ama ɔman anim nipa nanso yɛyɛ pɛyi so deɛ ɛnyɛ sɔfo panyini bia yɛn sɔfo panyini a wawudi ne mogya apɛte yɛn so ate nneɛma ho ɛyɛ Jesus Christ na saa sɔfo panyini ne nso no ewuo baako pɛ ana da wo ma na ne twa so owuo sɛ ewuo no wa deɛ ba deɛ wawu awie nya deɛ so obɛsɛ awu biem Yesu awu baako pɛ na deɛ te nso ne sɛ Old Testament time no asɔfo panyini na na yɛ saa nneɛma no ɔmo yɛ saa nneɛma na sɛ ɔmo wu ana ɔmo brɛ so a na ɔmo firi hɔ ama nipa wo fra ba deɛ ba deɛ aba abɛdi adeɛ nanso Yesu deɛ ɛna adeɛ so ɔbɛwu ama obi abɛdi ne sɔfo panyini na ɔdie no ɔnwu da ne nipa bia so ni hɔ a ɛbɛtumi atena Yesu Kristo akɔnya so adi dwumadi a Yesu die no nipa bia ni hɔ enti ɛna anwummerɛ me kasa de akyerɛ sɛ mogya nhyia ngu a bɔne fakyɛ nyɛ adwuma ɛno na meba baa mu de ba no na deɛ ɛtɔ so biem na asɔfo mpanimfoɔ no Old Testament time no ɛde odwan ɛne abirekyire mogya ana pɛtɛpɛtɛ kronkron bia nneɛma so srɛ bɔne fakyɛ nanso apan foforɔ yi ɛne nipadua ne som no deɛ ɛnyɛ odwan o na mmom ɛyɛ Yesu Kristo nankasa mogya ana ɔde pɛtɛ nipa so ate ɔsoro nneɛma ho wonim sɛ Old Testament time ne yɛde mogya ne te ntomadan ne mu nneɛma ho nanso this time round ɛnyɛ aboa bia mogya ɛyɛ Yesu Kristo mogya ana ɔde akɔte ɔsoro nneɛma ho so the way it is no okay the book of Hebrews verse number 9 verse 23 ɔde akɔte ɔsoro nneɛma ho and at the same time saa mogya ne na ɔde ate nipa ho afiri bɔne bi biara nipa yɛ deɛ ba deɛ ayɛ mu until without the shedding of blood there is no forgiveness of sin sister esma se deɛ obi anim sɛ nyankopɔn bɛdane nipa sɛdeɛ bɛyɛ nipa nso bɛdane nyankopɔn ma so the way it is no nyame o ɔbɛyɛ nipa ɛbɛbɔ bɔne ho afɔdeɛ ɛde ma nipa na afɔdeɛ ɔbɛbɔ yɛ ne so ɔbɛhyia ne mogya aguo sɛdeɛ bɛyɛ nipa bɛnya bɔne fafiri ne bɔne fakyɛ na ɔyɛ saa deɛ ne wie yɛ no ama nipa enso aba abɛdane nyankopɔn ma mepɛ sɛ ɔhyɛ saa deɛ ne nso the death of Jesus Christ ɛne sɛ Yesu Kristo nyankopɔn abɛyɛ nipa ama nipa nso aba abɛyɛ nyankopɔn ma enti meka no kɔ na de akyerɛw sɛ one believe in Jesus Christ a ɛbɛyɛ den sɛ ne wu owu yɛ ne so bɛba mfasoɔ de ama obi te sɔfo enti sɛ Yesu abɛwu de ama all generations na wɔhyia ne mogya de agu de ama nipa nyinaa de a ɛne deɛ bɛnti kora na wo pritie adeɛ na wo nyaa sɛ nka mogya na abɛyɛ adwuma de ama me
meboa enye sa na ti o enye udidie na ma mogya ne ya de ba de eye adwuma na so ba mfaso de ma he metie bronya bre mu nie se meto akyade de chew na wan tene won sa anye a ma kyade da so kutame ba se me chew akyade na tene won sa de a enne ma akyade na me de ma na so timi ya de ba de e ba mfaso de ma na se wan tene won sa de a ma kyade da so kutame ara enti ano enwumre me kasa tire ni pa nyina se Yesu Kristo mogya mu nkwara ana nipa betimi anya bone fache enti me bebo bone ma enum ananan bi so akyerɛw a wo kwati saa niema na enyeye ewa abrabɔ na wo boni Bible ne say se mogya hwieguo ni ho a bone fache ni ho yen sare nso na sa ade de bone fache ba eni so obi be hwie ni mogya agu se mogya na nhwie ngu a wagya man mo bata ho se mogya na nhwie ngu a otebia no boni awom eda so bata ho se mogya na nhwie ngu a ade bia ni wa asase nso a ebetimi abeti ofiri boni na awom ni yesofu bi na kan o se ya ye nipai efi bata ye ho so the way sitie no enti ena obi aba na dwumam anyimere wo be faka akofie efie na nipa ne be ko no esan so durufia ne ho aye fi nti no obefa nsuo na wo disappoint gum no afataro na wa fa samena adaya odi kodware atene ho na mfie ho sade be ya efie ni nkwaso ne nya de ba de entena obi nso dia ho ye ne se atade be ye fufu a wo sade be ye odi be adwuma efie akam efie na kan mu no enha nipa no why because enipa ne wo ne wo say omo ahodo nyina bi ye de ba de e wo wiase a ebetimi a ifie na firi atade enim enu ye nipa fam na so make up assembly na de akyerɛw bɔne bi biara nipa ye enye omo ne betimi ayi afiri ho bɔne bi biara nipa ye enye nsuo ne betimi ayi afiri ho only the blood of Jesus Christ alone and betimi awaso blood enti sadia watade ye fia o wani daso wo nsuo ni samena ho sadia ho ye fia o wani daso wo samena ni nsuo mu no sa na nya ni daso e wo Yesu Kristo mogya mu se eno nkwara and betimi ato ho bɔne so kwati Yesu Kristo mogya na woni bɔne fache bi o kwati Yesu Kristo mogya na bɔne fache nso nya de ba de eni ho emfa ma nti Bible ni se mogya nhia nwu a bɔne fache ni ho wan kasa okwa asɔre na abenya bɔne fache wan kasa obo afɔde wo asɔre de ma na abenya bɔne fache so the way sitia no wan kasa dress ema tade ni firi kom ema besi na ase a ana abenya bɔne fache wan kasa oye papa enye se buru nya aso a obeya adoye na kyerɛ se obenya bɔne fache o enye se som na awom nim yakatro se oye adoye ana be mu obenya heavy akɔno enye no na de bɔne fache ba o Hebrews se men kan to se mogya nhia nwa bɔne fafiri ni ho bɔne fache nya adwuma wan kasa adoye wan kasa asɔle kɔ wan kasa afolebo wan kasa uhuru ni ebi mɔbɔ sa de mani nyina ye eye se nipa bia oti wiase a oyam ye eye se oya adoye eye se okɔ asɔle eye se osata de papa nanso only the blood of Jesus Christ emu ne nipa bɔne fache ya de ba de enti so kwati Yesu mogya woni bɔne fache o kwati mogya na wonya bɔne fache da ade so dwane beto mogya sani nso ye ade so ya de ba de wo dwane beto mogya anya sa e mogya ne wonya bɔne fache wo wiase da na menim bɔne nso e wo wiase a Christ Jesus mogya ntimi nyi mfiri ho menim bɔne kore wo wiase ebia wo tie mu ye prostitute ebia wo tie mu ye arm robber wiki we nyina na ye crusade e wo mampon asante mampon crusade na ya Wednesday no anwonwade kesiye bi siya na eye nigye wa grand so asekere ni say ya papa preach sa ana young guy bi eduru bra ya otako obai na enyanuru otako papa ni preach ya no obai wo so wo be ba afode young guy no and was send it ready be oba ye sabe na wo sese ne kura mpese obeben platform no and wo mu si ni kwan and was mama mama fode ode na fode to platform ni so wie ya and obu nkotodwe wo property nanim no page oyi ni cha no page an nsa ko soro abrantie we bu nkotodwe sa kopem se papa ni preach wie ye na papa ni preach wie ya no ana gane asaba obeka nyina ne se kromu hawo a winnim no na afa ni yawo anasa oye wo ho kromu
asekyerɛ ne sɛ amrɔba krɔmfo tɛti a mo akɛse ɔwɔ kurom hɔ ɔne wɔ no na ɛnɛ abranteɛ na de ateɛ ne sɛ ɛnyɛ nsuo ne yɛde gu ne so o so ɔde wɔ asiteɛ no ɛnyɛ nsuo ane yɛde gu ne so ɛyɛ kra Jesus mogya mu na wayɛ deɛ ba deɛ ana wade ne ho anya bɔne fa kyɛ amrɔba ɛte sɛ abranteɛ te sɛ ɛnso mogya ne tumi de kyɛ ebia wɔde awu pɛn ebia wɔwi amanfo adeɛ nso tie mi ebia saa tebea nim bi na wɔ ebi kura wo deɛ ne nuru sɛ deɛ abranteɛ we deɛ teɛ na anwasam ne sɛ enra akwa ne ba crusade na se a ane ma na konya tena ba bia sofo ne tie no na ye frɛ ne so metu solo utim sɛ akwa no utim so akwa asole pen ana utim sɛ ija sɛ bia na wɔsum nyame pen ana wɔso ase ne solo a wɔto nyina ɛyɛ wɔse ana wɔyɛ so the way sit here no na wɔto nwom na wɔse agu nipa wɔ grand so ho nyinara sister bra minim tebia wo mo minim bɔne a adɔre ɛne ba bia bɔne di wakoduru Yesu abehwie ni mogya agu so obedwane abetoa mogya na wobenya bɔne fata wate so obedwane abetoa mogya na wobenya humobro so obedwane abetoa mogya na akwanya wo homa se ɛdo bɔne de kyɛw enka bi da so yɛ de bɔyeni wo yɛ de bɔyeni dia ɛne na wonyi ntum so obeso obedwane toa mogya na but what dia tum sɛ obeso dwane betoa mogya na dia ɛne me kan kwan dia kyerɛ wobenya bɔne fata dia ma okra Intimacy without the shedding of blood. When the first free ho. Na mogya ne so dear. Ya be hwiegu dada. Ya be hwiegu. Intimacy dwane to mogya ne na anwumre. Dwane to mogya ne na ho nte. Enti na no nwum to ni be to nwum bi. O si ewiase ritwam ne na kono. Bebreben. Ya bada ne agya. Enipa ba ekura na wo se wo ye. We ni adinya kese. Enti otoa na nwum na duru pempenso bi a na waka kyerɛ sɛ ɛma wiase mfa no mum dwane batoa de simogya na ho nte every efi ani ntontodie mu abusua sa wokara ho bafia only the blood wokara ho bafia sadeɛ wonam fam ho gu fie nsuo ɛne samena na yifiri hɔ no saa na nipa bibiara nam adam bɔne so ama wokara ho agu fie only the blood of Jesus Christ and betimi awoso enna se sia me no kasa emoja ne gusu a ɛsoso abranteɛ makwan ne bi nso so wate sister makwan ne moja ne bi nso so na nyi wo firi tebea ne bɔne a afa no mum ni mu na ba yɛ desie me de obi de adanse a kyerɛw enne onye amro ba biem ono so abeka desidie ma no enne oni sa tebea ne mu biem enne emoja na kasa de ama no enti na no Bible say Yesu Kristo mogya ne kasa de kyɛn Abel de no asekyerɛ ne sɛ Abel mogya ne de bie na no a ɛde abɔne ho akatua ana ɛba Abel mogya ebie na no a ɛde bɔne ho akatua na ɛba Awurade dabe na abɛtɔ me nua so rɛ dabe na abɛhyɛ me nua bɔne na namu da na Abel mogya ne yo nanso Yesu Kristo mogya ɔsan sɛ nua no so ɔse agya fakyɛ wɔ na wɔnim deɛ wɔayɛ deɛ ba deɛ ɔyɛ agya fakyɛ wɔ na wɔnim deɛ ɔyɛ kwaya Yesu mogya ne fa so kasa no enti anwumere emogya ne kasa emogya ne soso why ana ebe fa mogya na se ama atene ho afiri bɔne awom why ho fam Kristo san asɛmia no so ai mogya pram no enti u ka Bible na enano me ma message me to reading say crossover ni nyina ne sɛ o free baby aba baby yes anete ufiri baby aye de ba de aba baby eno ni crossover yen sha ne nsu ye pa na de wo mni sha sa baby a ufiri e de aba baby no entamo no Yesu Kristo asemia no nesi wo entamo no Yesu asemia no anesi wo enti before ansa na obetimi afiri dada ma ba munum no ade so fa asemia na se e ma asemia ni mogya na esoso ne ye de ba de e fa so ansa na wa crossover aba enti Bible ni se obi ba Yesu mu a wa ya abode foforo ene ma dada ni nyina ya de ba de e twam ko asekyerɛ ne sɛ emogya no esi wiase mienu asemia no esi wiase mienu mfimfin so apeso free de ebone mu e batene ne mu a fa asemia na se na mogya ne nsoso fa asemia na se enano Exodus chapter 12 Awurade ka kyerɛ Moses sɛ monko odwan na monfo odwan ni mogya
ensrasra mo pono no monko odwan na momfo odwan no mogya ensrasra mo pono no na me mawurade me be sene do atoro nchem ne bone akomizirim fo so na ade a wom ni se Israel ni bibiara mewu mogya ne bi wone pono no me mfa bone a me de bere mizirim fo ni bi nkone so ene Israel fo ne nso ye into say when I see the blood adia ba ko pe ana mawurade akomatimi to ne yemo any Kristo Yesu mogya only the blood adia urade ho a se ne buofu se die na koma peja se die na wo hu Yesu Kristo mogya na urade akoma ekofom se ya nti Exodus ne say o say when I see the blood se me hu mogya na when I see the blood abusia de mogya na so ne so no ye mu na ten de mogya na so ne so no atwa free boni ma batene ne mu de mogya na so ne so no urade nda so mu nipa ne so ye de bon ye ne o de mogya na so ne so no efie bata ne kera wen ho ye de ba de ate entabusia jane to mogya no run to the blood of Jesus Christ run to the blood of Jesus Christ etenano obabi so ye friend Rahab ana Joshua esuma Israel fo ne so enko spy corona omonko fa de adiso omonko ye na eja obayi ma omo ba bi hintaye because na aliki se akwansrafo bi aba oba ne ma omo ba bi hintaye na woni asema oba ne beka che omo nyina ne se yatem nyankopon ne nka ekwan yo fa so oje mu free Misrim ne yate ekwan yo fa so ma ekwan beda epukoko mu no yate na yani ati kuromu anyina de ye ho popo o se nyankopon nanim ehu atoye so enti yesre me mama mo ba bi stay me sre mo ne me nkwa apam sasa mo ba se mo be se wo man ya mo nse me bi nka ho na apam ono mo ko ye ni nyina ne se ma ofiefo emese wo da anim na fa entam kokko ese wo pona no se ye tunu oni ehu sa entam kokko na ye se wo man ni eni emu nipa ye nse wo bi nka ho da abusia enso na Rahab ye dwamanfo enso Israelfo ni duru kromo mo sai kroni ni emu nipa no omo tam kokko se sai Rahab epona no omo twa mu koy asechire ne se eno eye Old Testament ade a ekasa fa New Testament Yesu Kristo mogya ho enti mesre abusia sa ohonso ewo Yesu Kristo mogya mu sa ohonso ewo mogya ni mu na me kanyo kwa na de atero eden rade be sane form so obebu wiase ne boyefo aten de mogya na ya senso de won ho no awurade be twa ne ho akọ na de se nyame aso twene nyame abufuo beba ne so ba de mogya ne so de ene nyame abufuo ya de ba de eda wo de man sister run for your life bra jane beto mogya no na mogya ne nkasa mfama jane beto mogya ne mogya ne nkasa ma Hebrews say mogya bi wo a ekasa che Abel de no me ka no kwa na de atero asante mamu a yetie ye woni pa bi wo ho no mo a asante history kire se omo na wuye e de asante man to ho na so mo mogya mfa nkwaje ama so ebi ni dokopim any asensu akufu mo all the way sitie no any osetutu ni opoku wale san krofo ni nyinara ebi de omo tigi akyerema ye tutwa bi nso nam epete ye de haban sise bia no se akona ye kono de haban sana no ona ene omo kokono ohu omo am ontutu omo na mom san krofo ni wo omo de a ene omo timi tutu omo ne nyina ne se omo ko edi omo di asantema ya edi ba de edi esi ho ampa omo ye na nto san krofo ni mogya entimi mfa nkwaje ma edi adwaman mo edi osaye ne nome ana di abra santema na nso Yesu Kristo de owi na da tosom yensa osole na ni mogya emu na nipa nya bone fache ni mogya emu na nipa nya humobro ni mogya emu ana nipa nya wagye ne fa hodie ni mogya ana je nipa nkwa nipa bie ne wani mani mogya betimi di nipa nkwa aba enti mesra yenwane meto mogya ampa o yenwane emehwe mogya ne tira kwan mogya ne gusu a esoso wan na ebe fa mogya na se de boye nie be fa mogya na se kowensani be fa mogya na se gamanfo be fa mogya na se amroba be fa mogya na se we smoker wa wo de tramo ayi wo duane be fa mogya na se ne mogya no
a transform nipa emogya no a transform nipa the blood has power for transformation mogya no e wo tumi a etimi sisa nipa efiri tebia dada mu ene kwa tebia foforo mu etimi sra ena nwumere ma asemi a ebai enkasa nkyerɛw da bai ana abetu wadwen sachera asa akosie da bai ana abe postpone your salvation da bai ana abe sisate we ya 31st ebebai yanko hwen sole de asore de bia mu beyama so de we sitia no asore de bia emu beyama na nso nya 31st awukọ na hia o wadwen sachera de hia bebe so sesa de ne nso he o me Ghana ha de abosom sam ni nuro edos nti de American he mane nkasa nkyerɛ o ebi ni sɛ ɔsɔfo yi sɛ kuro bi wɔ hɔ no bosom na di so a bosom bi awɔ ne kɔmfo na bosom bi awɔ ne kyiwadeɛ enti sɛ ɔman mufoɔ no de bosom na kyiwadeɛ kana adeɛ betimi ayi saa abufuo na kyiwadeɛ na ɔman nifoɔ de ka bosom no na kyiwadeɛ na ahɔ ne amane abɔ ɔman nim no adeɛ betimi ayi afiri hɔ ɛni sɛ yɛntwa odwan mogya ngu a yɛbɛtwa akokɔ mogya de tie no anyo dwan mogya ebe ya akokɔ mogya ne nyina ne sɛ konfo ne de pata ayi musuo ne esaya aba ɔman nim na ade ba de ade afiri hɔ men so so abosomsom so ne mo me de yam faton wɔ ma asɛm a meka ebe yi saa ne mani nyina de afiri hɔ yɛn sɛ ne nsuye na ade ba kwa me pesa me ka kyerɛ tiefo ne nyina sɛ wonyɛ bosom ne konfo a ofa odwan ne akokɔ eku no edi saa aboa na wokuni ni mogya petepete o man ni mukura emusuo ni mfiri o why because oni bosom ni ayonkofa oni bosom ni apambia ebi nso anade e wo ye na no abi na bosom konfo ni be yo na nso wo de na nya de ba de emfa enso nani emfa oje ni awonfa de bia emada ne kura na meka de kyerɛ na satimamufo ne pese echi wade no ha na aba o man ni so ni free wa agese ko nkomfo na ansa na one bosom ni di nkomo aye incantation ni niam bi egu aboa ne so ansa na oku aboa ndi ni mogya ade ba de apata abusua de me pesa me ka kire odie efiri adam pɛ so aye nipa ye abone nipa ba ko pa ani ade ni mogya ye ye mbone wo mpata okoti sa nipa na nipa bi ani obi enti anano a John suboni ewu say Yesu Kristo le ba na John chapter 1 verse 29 Bible say John no ye difo o de ne kese tie mu say we ni wonyame agama oba be yi wiase bone akore nyan say Old Testament time ni eku odwan de ni mogya patama o man ne bone na so Yesu Kristo de ye de ne be yi odwan e de patama ni pa bone once and for all abusia John beto mogya Jane winim da wo bewu winim da Yesu Kristo beba eniema mienu bi ho no Awurade de hinta nipa de nipa bewu ene da Yesu ba ye de ba de obeba o ma me no mo ti studio hey metimi abusa obi asa da ba na ye wo betimi aka akere me na nso me busa ni se da ba na abewu a nipa bi ene wo betimi aka akere mo studio won so a wotie me saa me busa se da ba na abewu a unim me busa adan na won to sa adwen satira adan na wo adwen satira enyo mo yale nko na ewu obi wa hoden enso otimi wu ebra na som dweno ebra bi biara sa nipa ne pe e wo wiase wiemu ne nsatimi ya de ba de eka enso otimi wu enti sister bra me busaw se wa ni Yesu ani na ni mogya na nkasa ma na wu se de boye ni a ehfa na wokro ehfa ana sister okro ehfa na wokro me kale kwasam na di akyerɛw ba ehwe bone fache wate brana Yesu Kristo mogya no enkasa mfama na mogya ni mu ana bone fafiri ni bone fache wo okwate Yesu Kristo mogya bone fafiri ene bone fache emfiri ba bia emma emfama da mogya ni wotumi se betimi asesa otebia mogya ni wotumi se betimi asesa o sabre mogya ni wotumi se betimi de obone ya chawo mogya ni wotumi se betimi ehu mobo na yi wa free bonim na mouth bia foforo enne me de owuo ne nkwasi wanim me de ma asem nyina ne senka abefa nkokwan so ne wanya nkwade ama okra without the shedding of blood there is no forgiveness of sin
sɛ yesu amehwɛ ni mogya ngu a anka bɔnefa firi ne bɔnefa kyɛ ni hɔ nanso akonya wɔ hɔ ma yɛn ɔbɛhwie mogya no agu deɛ aka ɛne sɛ yɛbɛgye yesu kristo adie na mogya no akasa de ama yɛn sister bra yesu nkyɛn ɔbɛgyew na ne mogya no dwale atew ho ahohoro ho ama abrabɔ foforɔ awurade nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ yesu din mu amen Amen.